abusuafo mo fa nkyɛn yɛ dimfidie na ɛyɛ adwuma kyerɛ bia na ɛtete kɔsaa wobaso ano ahyama yɛ san ate asim wata ana nwumire ya mpa yɛ betwa yɛse mo a mo kita class akɛseɛ ne japade akɛseɛ mo baba bɛkyerɛ mu special prosecutor na ɛka ho ɛne ɛsere kwenfoɔ deɛ mo wu ankasa wabasho no asɛ video na ma me saa na nyɛ mmire ya mpa yɛ betwa Sofo peduma bi ya campaign by obia moa obia nsomi mu Ghana for sofo bi ya peduma bi nya wate yes sika no obi ne chia okoro pa yes nya confirmation feel lipa ne ho enne de ye bewu se mo se feel de kan se munya de munya mu hunde mu bi mu Jonas Yira, Mamma, when you know I was a damn wife. Be a Michugana for us for so we and Mijuman and Wapper, you may be a cry. And Kaibo if you carry and Punyame or see one more do at the first, or mammy, many in our one more. Yamida be our casa at the first in Guan or Casa. We always at the first year, do you know? No one say, I brought a quash of no prudent to mammy, in a bay. So they do I feel Munudum Kaniano. Now, soon we are certain this is a sort of will be at to be our leading someone. And I have a chance in what you could be watching. I have warrior news. How no mention some apostle or my gun. Yes, I am an Padu of Dia once. Sorry, yes, we could idea and continue. Yes, none of what to do the Kakara. Oh, man, so Echo Hospital. Dr. Fui, Ayana would do a dream beer. I made the most was a moon Jimmy. I am one giant to the horn into the horn up. Yes, I want to do the doctor, and this is what. Everybody, Rayasu, Yamia, Shayasu, I mean, Umi, and Yabaya Mopo.
na ye ka kire Awurade se won gimi nu mi enu emfiri wo hawo ne amaniem ene abonsamfo nsam ba bia wo manga na duru ma mi ehwe atu atinyame as I see a timid nyame ase na yeti nature ase because say nyame wo bo ni wiase no ewiase ye nyame enti say ya anti ewiase ase a ye ntimi anti nyame ase you matter how powerful you are, you matter how a dura wedi say we will be born in wo dua ebe nyam we ekoma emema na wo ne ema bebere ededa no wo ye bema na wo ne ema bebere ededa wo enkanta different kind of spirit because sunsum mu no oba bi a wo ne beda no wo take the spirit nanga me some fata pra watching me oh yeah ni wo mo brodi I feel how we ekoma Ghana for asofo obi bia empe adwuma bi nya waten yesi mmodi mo ebu musuo abasaso pe adwuma bi ye entina dem enhyehyehye amanfo nkom engigi wo musika sese yesi ye bekire mu atona bia de odri woni beto ne so no obeseo aya suro nipa wate na so wani ahiafo ma na mo hunu se mo ye hiafo ne mo mera mo ho ase wo ye ni banya dia no watwa dia beto social media mo hunu dia eba anu nyame ka kire Israel fo nse de maka boni aguma sum ne boni na ne beba mo so aya adumre bia asofo no bebere ba bonten se no oyo bayifo na wasakra uhunu se awoyo asofo bayifo yes o bayifo ade bayiye ko de ode be hunu nkwala de ma me ye wo ho Jesus ye wo bayiye tumi e de wo nyame tumi enti wasofo wutimi nka so yo bayifo ene ye bekire da yase wate da ye be ne waso wanti ase nyina e ka spiritual news ne ho obi o ha obeso da na wo tete makuma me ade ye ya empa wo so da obi o ha obeso da ye na okita nwa enwa otene enti wa bra bo be ye den ye betene ye kire Awurade se wo mane nye yie da ye boni biara waso no maninye yie wache sare brother se maninye yie mini aba mama se maninye yie ma baby se maninye yie
abrabɔ no obi wo hɔ no ma obi nyini na abrabɔ ayɛ basaa ebi wo ha no de kɔhye bɛyie ebi no de kɔhye bosom ɛnɛ yɛ bɛkyerɛ waseɛ wate maame ama Esther sɛ Awurade ma ne nye yie wɔ America man mu na ɛka na tamfo hyɛ de nan ase Papa, what to say? There be a near my bedtime watching. I hear be so woman, Miss War, when a DNA or Yama. Yes, Yapala, when you are better can on a man will be a type war, was sassy actually will be yet. There's a was sassy yet, they actually will be yet. Ayadabia ensuo to a na eyiri afa oman Ghana yente de ekoso nase ene me baba be kire mo ase Baba ni se Awurade ma ne yie wa brabo mu ate Sad me baba me connect from England or to man ye. The entire ensuo eto na eyiri fa ye ne se baby ensuo ne sese wo fa no ne yakosi dan wo honom ne ye tutu ball agum ne ye jonso ye gye ye nan gu nsuo enti ensuo kitatumi wo yiri a wo betwi nipa ye den akọ Aya mi bisa me ho se wo kwa burochira ye kwan ye gates tututu kwan ho ba wo man ya me wo mu yidie ye kwan ya no ase da wo free Mama ansa na Ghana be yi na gise me no mi anu ye gya ya dwen bone no ya be sabo no wo tan no twetwa nanti no man Ghana ye ndo ye ho Udo bi nyuni nwie kwosha no wotwe na san wo hu se aya akutotuntum no wo be kono na omugu ade mu ye den esi onipa na wo ton koto nanim ba kotokoko ne de wo bucket ma yakata ne so kotokoko ne jira ho ma obroni kototuntum ne de wo mo nko da because ni nwia kwa wo be ye den wo be twe na san ba kotokoko ne de se wamfa ade ankata ne so a kesiye ni bete bucket na no na enketo an foro ye den efa ne chi Kura ye timu na dia ade a aye yie ne yesai no ba de enye yie ne yensai no Yes, what my nyame man or my Kristo so my patien someone air cost or mine mono a free yanya yako asori demono yako asori wieni yakodi yenyan samone and samone bini dear and samone bini sa wo ton and cat ye no wa yam a bro watching chiriye chechire afra enkatie no eyen samone ni bia edu kwasie bia wa kika wanimu se etitire kabansa e dia kwotena popiti so ye fra ba yifu ya dimu bi wati en samone
ni bini say wakoto mako no ayam bese afra mako no emfa so bum anya obayifo no nko ani de wotu o woni ye kire ohun fiati me se woni ye kire ohun ma ye dai etiwum etima wani nya dai enna ho ensemoni ni bi ne de yin ensemoni ni bi ne se wo ton wo ni wakofa sudi afra se wo na wo ton ne be ye kokko na watu ni din zomi no bi abeto ne saa kala no akose ne kidney we ejina ye ensemoni ni bi no eno ni ensemoni ni bi no eno ti me se me de wo chiri me ameso me town eno we me bisa ma warrior empire fo nyina amafri ya warade oni bobone fo dia to atenku wemo alade bala mabo aye ensemoni ni bi ni se wakoye maburo se ya buro buwa ye den na wo di east agum ana ekam agu emole no se de emole ni ebetu no wonya emfasopum ye fra bayifo wasore dem a no keke wanim ti se yetire ka bansa na wo si popete so ete se ukodi abayifo la ede mu bi oni bobone fo dia to atenku wemo oni to tomato fo keke ya wonsem na so obi o wa ni nwia kwa abrochira klata akwapo ni nwia ni nya bi no ma ni picture so de nam nuru so abrochira fo ya momom mpa yi o for yes, you don't know. You're not here, mama ye hwe ye wo ye ne ye ya ne ye kunkum ye ho ye ya ne ye ho abayifo ne ye ya de ye kunkum ye ho mama me se ya fra abayifo na wo so delay de mu bi wa te da so ka ho enkati ye wo de ye nkwan ya wan hwe beka so ye oba bone because chechire nkwan na wo ye no eni nnam bi a wo mfa ngum di gun ye de emfa so bum na ni bre no wo tan ni twetwananti ene de wo man ga na wiewie sa mo akona ata ye dum tutu sa bre di 99 ene ye nyina ye ku ya bia kuko buo mu because we was in the course just what you do and the was said what person what you do go good in your jumo a dollar what Johnson good in your jumo no say a jumano and until I'm my gun and yet they am caution any pie you won't be fucking
Picture, Mammy, you are caught lettuce, no, the latter seminar, A3, Wakoto lettuce, no, the latter seminar, the A3, Kawaya Mammy Penny, and you'll be a jewel, it is so, and it's that's when you answer. I would have been said, yeah, actually, what one shall get to the Uturu baby and Diani and Nipa Biblia to a Gusaya no one suspect. What it? No one show you one shot. This will be our horror on the show. Aya de bia me kase wo ye abakan a esese wo sore abakan fo enta enye yie because abakan bia enkonua eye eda so eto bibia wo ye abakan a wan sore no abrabo ye fa abrabo unye yie wo beso unua no eto ya abakan a etwase ye niema ye den emma wo ansa wo betimi apagya wa pagya wan kasa ya hwefie ho abakan fo enta enye yie abakan fo enta anware abakan for enter nyesika almost so mu nua no from Jacob and Esau apenso abakan enye yie enti abakan ye wo ade a ye tunsun mu no ye yema abakan me de wo call New Testament me fa wonko Old Testament because so ka simi sunsun so de ni ntina me kai Old Testament me de wo call New Testament fa me ko Luke before you should do Luke 2 verse 22 no. Atifias was what the go Jerusalem. Was na wana hodwira na duru yesa de Moses mbrasia no. Was wana hodwira na duru yesa Moses mbrasia. What the Yesu Christo eko Jerusalem say. What de ne koma Awurade. Was what the Yesu Christo na minu mi yeso no. What de ko Jerusalem say what de ne koma Awurade. Ansa na ye be wo de memo ye de bo ba koma Awurade no. Ye dwira wo. Eno tini ye nwenu muslimifo no wo menim te. Ade bia wo mo hwehwe no mo nsa ye de eka enti ye ka okramu a ye ka kramu a okra wa ya ade ayama na mu muslim ni bia won jinyame no ye fe no okradue kan ye nko so de nko akoma Awurade se de watwero e wo Awurade mra mu se obema biara obebie yefuna no wo so obedima bia obebie yefuna no ye mfa de kronkron ma Awurade so be fa de kronkron ma Awurade no akobo afode se de tie Awurade afode se de tie wo Awurade mmiram eyemra eyasede a eda ho ese yanyem wo se ayada bia me kan Ghana man akristofo man na ye wo mu no Bible niema ni bi wo ho no asofo ne ntimi nda ne ho adinya de enche because quotation in free head office na aba ento asofo no ko jira o remote control na kire no or you remote control because quotation if we head office na aya den nanka was na sem ye sunsun wonyame na sem ye oja enti quotation de eni won kwan se ye di go free head office se kase kan ye nko wose no wakobo afade se de tie Awurade mra mu enyankuku mienu wose enyankuku mienu anabro no mama mienu abro no mama bia na wodi odwankuku na abro no madura asore de ma Pentecost sofo be pamo Pentecost sofo be pamo na so ye churo no ewom ya tu niema powerful and spiritual niema ni nyina tu egu ene ko gina so dem ene kaba jaba soto mala mema je sere koto mama le no mo tafa ho ana akayen ba susuma dia sese ye na wodi ye na wo ton na baye bia haw to me boni bia ai haw no adie na wo baye a ebe favor nature ama nature favor unyim unya hunu ye mesana adie na wo baye a
nature bɛyɛ dɛ ebe favor because onyame wɔ yɛ wiase enti wuti wiase ase a wobɛti nyame ase sɛ wanti wiase ase a wotimi nti nyame ase ta because ɔsɛ na sɛm yɛ sunsum onyame na sɛm yɛ ogya enti mo asɔfo na mo pɛsɛ mo ti nyame ase no maame yɛ wontimi nti nyame ase ade nkɔ yɛtoa so ɛwɔ Leviticus 12 atifi aso ɔse awo akyiri ahodwira wɔse awo ɛho akyi ahodwira ɔsɛ Awurade ka sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ ne sɛ sɛ ɔbaa bi nyinsɛn wɔse ɔbaa bi nyinsɛn na ɔwɔ ɔbabani a ne ho nte nanson ɛnanson te sɛ deɛ ne nsa buo mu nam tiɛ sɛdeɛ wo nsa buo mu nanum tiɛ no ɛda ɛtɔ so wɔtwe no wɔntwa abɔfra no twatia wɔse da ɛtɔ so wɔtwe no abɔfra no ne bee ma na ɛsɛ yɛtwa na ɔntena tana mu adaduansa na mmiɛnsa na hodwira mogya no mu ma wɔnka ade kronkron biara ade kronkron biara ma wɔnyɛ dan ma wɔnka ama ɔma kronkron bia hɔ titi mmerɛ mu no yɛn allow efum ɛwɔ asɔre dɛm but nnɛ no ɛyɛ pɛgya efum ne wedding tua so wedding bebrebe a egu ne nneɛma bebrebe a egu na yɛ ana fɛ bi ne gyina nneɛma bi a yɛyɛ adeɛ Awurade sɛ wɔmpɛ no ɛno ne yɛyɛ akyerɛ no ɛnti Awurade no ɔno ankasa bɛde ne n'akyi ama yɛn wɔka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ sɛdeɛ moaka bɔne agu ma som no bɔne naa ne bɛba mo so deɛ moaka no ɛno a na mɛyɛ dɛn mɛyɛ kaa ne yɛnkɔ ɔsoma wɔnka ade kronkron biara na mo ba kronkron biara kɔsi sɛ na hodwira na ne bɛwie duru wɔn nti no wɔn maame anyɛ saa deɛ no wei bi ama wɔn ankasa wɔn abrabɔ no wɔhwɛ a enya deɛ bɛsi yi wɔn ti baabi a deɛ bi ebikita ne firi wɔn nsa wɔn ti aseɛ deɛ nti abrabɔ ntumi nyɛ dɛn nkɔ yie no ayɛ dɛ bi a meka pɛ odiifoɔ onim de ayɛ ntɛgɛ wuregefoɔ na wɔn hyehyɛ dɛm akwadwofoɔ na wɔn mpɛ adwuma ne deɛ maame yie wɔde wɔn ho kɔbɔ wɔn ma wɔwu kaane nkɔ ɔsena so ɔwo ɔbaa a ne ho nti adapem mmienu sɛdeɛ ne nsa buo mu nam ɔsɛ wɔwo ɔbaa ne ho nti adapem mmienu sɛdeɛ ne nsa buo mu nam ne teɛ na wɔntena tana mu adaduansa na mmiɛnsa na hodwira mogya no mu na sɛ ahodwira na no awie duru ma ɔbabanyi a na ɔbabaa no a saa wɔmfa odwanten ba wɔso wɔmfa adeɛ yi odwanten ba a wadi afe saa a wɔde bɛbɔ ɔhye afɔdeɛ ɛne aporɔ no maama ɛne deɛ yi aporɔ no maama nneɛma sunsum nneɛma wɔtwerɛ ne mu a ɛsɛ sɛ yɛyɛ ayɛ da bi a meka odiifoɔ bi ɔbɛba bɛkasa tia Bible a wɔbɛyusu Bible as a reference no wɔagyi mi yes bi wɔsɛ n'asɛm yɛ sunsum na wɔsɛ nyansa mfiti aseɛ ne nyamesuro enti obi bia da wobe kasa tia Bible a wobɛyusu Bible as a reference no wɔagyi mi wɔnyi mu nyansa kaane nkɔ ɔsɔmfo dwanten ba a wadi afe a wɔde bɛbɔ ɔhye afɔdeɛ ɛne abrɔ no maaba anaa nyankuku anaa deɛ yi nyankuku a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ saa mmerɛ hyia ntomadan no wɔsɛ mmerɛ deɛ nhyiaeɛ ntomadan nan no na wɔmfa mmerɛ wɔsɔfoɔ no wɔsɛ wɔmfa nyɛ dan wɔmfa mmerɛ wɔsɔfoɔ no sɛ wo sɛ da bɛn na wɔsɔfoɔ kenkan saa twerɛ yi kyerɛ wo na wɔn baabi ɛyɛ dan ɛyɛ kɔ ayɛ da bi ameka wo maame ye hwɛ protect wo ho sɛ deɛ wiase na ɛwɔ amɔ ho bɛyɛ te sɛ bɔɔla bed asɔmfena ɛne anoma atanka asefoɔ no bɔ ho ban yɛte sɛ wɔkɔ deɛ wɔn nso wɔkɔ deɛ wɔne na aboa a ɔno ankasa wɔ ne oxygen wɔkɔ deɛ wɔyɛ aboa bi a ɔno ankasa wɔ ne oxygen a wɔduru wiem higher rank bi a na ɔno ankasa oxygen ne ma na home ti fa ho bɔ akɔ deɛ saa bɔɔla bɛd na asɔ mfra no mo deɛ fa ho nyɛ dɛn ɛmo bɔ wɔm Bible so ni frɛ ni ntimi nkyɛn nyɔnko ni frɛ ni kwaliti po obi ɛde ne yɛ bie po obi onim sunsun no do ho ayɛ dɛn abɔ no obi ani afira ayɛ da bia meka yɛ ka spiritual father you ka spiritual father obi a wo sunsun yɛ sɛ deɛ spiritual wa ka sɛ physical father what is spiritual father it means no obi biara a wɔyɛ dɛn owo sunsun na wɔyɛ osunsun deɛ agya ka ne yɛnkɔ wɔso wɔmfa odwante ba a wadi afe a wɔde bɛbɔ ɔhye afɔdeɛ ɛne abrɔ no maaba na anyankuku a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ mmerɛ hyia ntomadan na no na wɔmfa mmerɛ wɔsɔfoɔ no na wɔmfa mmerɛ Awurade anim na wɔsɔfoɔ no mpatama no na ne ho nti mfiri ne mogya guo no yɛn ni mmerɛ a ɛda hɔ ma ɔbaa a wawo ɔbabanyi anaa ɔbabaa no wɔso ɔbaa a wawo ɔbabanyi anaa ɔbabaa no nti wowo
wo a wade a etwa se ye den ye mawo na enema timi ye den edane na wabra potimi ye den esi wo yie aya wo complain asa enema nko yie a enema ma me ko ni ko bisa ba bi yitwa wa furu ma ye den eto ye ensuo be ne yese dware wo ahaban be ne di dware wo enwosra be ne di kan wo dwara be ne ye dwara wo ye me pa chowe don't blame God etore bia ye minus and plus etiti film do be nya no na dia ye mpaibo do be nya no dia ye den dia ye mpaibo wo dia ye mpaibo do be nya no na dia ye mpaibo enema bebre ewo hwe ye wa honhom a omo no wo gunsuo ena botan omo te sa honhom no enya de a wo betena ensuo wo betena nipam enti ye wo honhom a wo ti nipam aya da bia meka obi bia sunsu wo ne so no a wo ye dwamani no wo boa ya te sunsu wo so na wa mwabra bo papa na sunsu ni firi wo so kwa honhom fi said ye Paul honhom fi be see the so kan yanko odi for you check bi Matthew 12 verse 43 no o se say fi firi odi pa mu a okochinkina kwaya so na akwahwehwe home na wa anya bi na wo se mama nsan me nkɔ bedan ya me firi mu ba ye mu na wo ba a obeto sadam pan na wo prapra mu na wo siesie mu ana na wakɔ akɔfa ahonhom nso foforo nso aka no ho a wo ye bɔne sere no wɔkɔfa ahonhom nso foforo eka ne ho aya ne mana muyi munufu pompe munufu si mu pemedima no maame ahonhom wonam ahonhom wado ye nam ye ni nipa re nam nipa no do mo nye nipa o mo ye spirit o mo ya honhom a ya soma wo so mo me di nipa manse wonen wonam anu wadwa wo boso te se wo krampo wo buyi krampan so they say honhom bi hunu wa obegbo wura obeware wo on the first no new dwamani say wada no dwamani honhom bi aye den abo wura wo eti mo yi mo ho no kan yango o se no ba obeto sadam pan sa wa prapra mu wa siesie mu na wakɔ akɔfa honhom nso foforo ye bɔne sene no fa honhom nso foforo a wo mo ye bɔne ye den esene no aka no ho na wabɛtena wo mu na wabɛyɛ den wabɛtena wo mu so wabɛyɛ den wabɛtena wo mu wo ni ba bi ti o enipa mu ne wo yɛ den wote wo mu ni ba bi ti enipa mu ne wo yɛ den wote ti ya wa honhom a wo ti nipa mu ayɛ da bia meka obi ma wo ta fofa ma bebrebe no wankasa wo sɛ wankasa wabrabɔ obi ma wo ta fa ma bebrebe because wonni mo spirit ayɛ den eti wo ba di mu the moment ya woni wo ba da no munya spiritual connection eye exchange of spirits se wo pra ofia me patro praye no aye echiu ne fa koto dem na edura na adwo praye no eye adubiri abayifo tena so de ye den etu enema bebere wo no ma abayifo tena so ye den editu me patro ebi ne praye brode enkorim asawa tuntum ene banjibia Don't
One say, Mua et Moko Troba, ya Moko didi, are you a Munyai? The moment you over control by over 5 you a demon, are you a year 2? A bear won't quite are you are the way to me, I at the demon. Are you a soon a spiritual mirror? Niema bi wo hono mu a woyɛ a ɛma nature ɛsɔre tia wo woyɛ bema na wo ne oba ɛda na wo hyɛ condom na wo wie na wo yi na wo hu nsuo ne ka from a ɛma nature yɛ den ɛsɔre yɛ den etia wo pa I was a mema ye Johnson, ye Johnson soon to go. And be before Friday day, as I day, Abba, one tinya me as say, Sadi and Yami Bob baby, as I say a corny cuckoo. Sa ensuna awodi agu rubber mu agu fom no enkwala 1 million ene ye den ewum to the moment awodi be gu fom a nature ebe memo no ebe sore akwatia warrior prophet dey what dey me and what dey asema yeni mo de itikiti leti so no ayi adom a chede what dey adom me kase me dey shede ma wan hwa wo be I don't think what time ya me so me chiro ni akoye hey warrior empire busiafo nyina yewrade nhira I don't watch at the man Tom and Tria, what the Chame Keke. It's even so many family are better with me. I met each other when you are my baby. When you say you would do ya the empa. Inti empedua na woda so no se yedua bi a yemfa enye empa wonum se woda so de ba rock ye den ebrew me se wodua ye de yempa inti empedua na woda so no dua bi wo ho no mu a ade a echiri eye sex inti empedua na woda so no sa eye dua yemfa nyempa ene ye yempa na wo ye sex wo so a etibe kutia wa brapo se wa ware me ba papa bibia wo bi Ewrade Isra o we ni nyomo papa no Chada bia de ye fumu no but nipa bi hu no ye ni aye fefefe eye wura de Ewrade wa po ye Ewrade be ma niam adane ama wati wo ba so no share video ne sa na nwumre mi de wutu fa aya mo wa brochire da ba ifo ne e ba mo ho wa brochire a wo mo tena praye so ana brode nwura ana ahomatuntum so no mo tena de ba aya hwega
Ghana for ye pa because you been one more quabridge or obey and one fight, one yak, one church or bag you would call no matter you know. And there will be a way a bushyon for and now say, I bring now one kakara abedu and some will bushium. I will pon upon a kakarama and you pet in a patch or bomb by the protect your home. Apply visa yam farm now we be a apply with paper yam farm mouth there be any reject one me pa choko pe odum any mahogan any nyabidu for good so ne fetare bibia ebe work ya ma wati I would do a bit to the person who would disappoint you and Papa Duff when it true that is what they would have car a year. Say, Yamian Kenny Panakuma Grandpa, Mamma, wow, for the true that is. You don't know why I yet remember maybe what if we push you the wakono and what it would have to walk a shed when you young. ATM so to my young Papa, what's it? I will say, you know, Muslim for one warrior, almost a Maya fin a womuti a sing. Now, or calling Maya fin a year to go. No, because, eh, my men so me couldn't ye. Say our enko yie pe obehu si maya afi no afiri ni ti abeye den abegu ni kom sei no wo sa ware na nya den na so ya mi komu no na bia ni ba mi na bi ma ji yo se be man e match up money e wo fi amaya afi ni sei ni ye no. There was what the I tried dancing can. Watching me, oh, yeah, you want my brody. Watching you, I see what I will be bringing to me, Shankwala, to Yankwala school fees, and to be more Gianima Fine, or the Aguni to say, no, I had we any tea cassia. You want to want to work now with you. I'm gonna be a paper. Not so any night. I'll soon you break over Shane and TT. I will check your video for I am my idea. You don't know why you're I will be a year. What if she would be will be a watching would go be no and yes, I'm saying you are naturally a Sikako watching. What got you would have been watching and Tom come up on some of the beer that young was a son, Gina. And yet there could have been fat. Meetings will be free. Typha Burkina Cotton,
Trazaku. What was what in a play my first class economy? And your what VIP? You know, one play. You do the baby, I am going to be a call into a doctor to you what and near my bedtime. King can be Isaiah 40 verse 31. Mammy watching. In Shia dear Wohono. My baby say money ye would do a human say that only would need us so money ye. But Venice say I kind of Germany may want. Oh, Susie, I kind. The Mustafaso Eradi winning the leader so Kodom Aya connection. Mammy, there's will be any word in the water so many more goose, Papa Kaino. Sasso the brother, then I can what you have to say. Or for Aya Kaino in the bush here. Say, and we are by my muntin about time, moment in Naho. Now, Monso, some moment ye watching as they say, will be a desperate Jessica, a Chilapine. I did be a year dear one for the chiefly 17, and then you may be impious, but in Chihuahua, dear my watching. Nobody money is ye. If you're wonderful, good, you must see a good be an Yamaba Casawado. Aye, Gidia is so when Yamimu, it's your coin, so you may intimate news of any soup. And then you may make you with a dear baby. Your airport to the 10 million, no woman say, Yamia, you do Jamuja, Miss Baby, what time for push you do a corner, and what the bloody, what the shed of winning when you into the woman push you found what. AKB and Kabifu and Tata, one Kawunya make it a pine. Mammy won't what's in be an asif for resresra dieta. Watching in me baby and resresra dieta. It's a soft one more mano. Oh, my head, Jerry, now won't pay you maybe no more poor moment declared to a poor mono. Won't pay you maybe my one woman yawate. Well, you're software, that doesn't mean say you can work, you can work. Now, what Mamma a software DS say, what my gun. Bama baby say that they are many years or Georgia watching was one in the leader so well for. And then you may a man in Sudan Sunday with Dean will be doing what dance.
so se de enwia no muzremi fu odi nyame ahyede ne mmera so ema niema ye den ekoyie ma wo mo no akrisofo bebre mu ate yes na wade se wo mane nye yie wate mama me kone se wo wemfo ya mane nye yie wase na mate sira nsane wadi o John achira opa yentinsim nhwe bi Isaiah 40 verse 31 no wase na wona wo twen Awurade no wase wona wo motwen Awurade no onya wode foforo no wode ntaban foforo se okode wase wode wankase bola bedi wankase asomfena wankase kwa no bi wankase wo pete wase onya ntaban foforo te se wo kode Awurade ma won taban ti se wo kode a wodi betu afa watamfo so ana na dwi wate Awurade ma wo tumi watamfo so Emra Joshua ekoko no ka kire Awurade se Awurade ma wo wie gina mamme na wo kunya me kuin na ade samia matamfo bekume na Awurade ma wo wie gina ma Joshua di a wodo kamakoma to ye memre nkoma wate aya wo de wo fe no adamfo no reference ben no ma wo ho kali enko wase na wona wo chere Awurade no wonya wode foforo no de ntaban foforo se okode na wo tumirika na won paba wose wo tumirika no wonya dan paba mommy don't give up, don't listen what bad they are saying about you outside. It's God who gives oxygen to all things. When God says yes, no one can say no. So no tumirika won paba wonante na womre da bia wada wose wonante ne womre da bia da obaba onwum bia me da pa mo yeso wonya wose I am coming out. Wose the noise of the sea can never disturb the fish from sleeping. Sende na meda fomu a enkyere ma wieye maami sende na woda fomu a enkyere wa wieye mu enne ne niam anya yie ma wohwe enne ne wo ba ye sere wa wo mu be kai wasu me so wo be kai wa ye dan esu empa bata shepres safo wo ne ne wurade wo se de apro na tete asai no enu ne wo no wurade wo fa ene wo de ahyere di kunku ni monyam ebia nyame pegyawo wanhunu wo niema so hwe enti de amane be nyina ako atia wo nyame ma wusika ntempa wanhunu wo niema so hwe wode wo kobbo entege wurege na ofofuo bi nti no ene ama wabra ko nyina atoto bisi basa odo kamakoma to yamwate na eniema be ye den ebedane ne ka kire wurade se wo ma ne nye yie Awurade ma won sira ensa ne wadi o musuo ka do pa wo saye de won pe wiye de won pe wo nkoso musuo nya den enkan de nyame aka no na wa ye den na wa ka Guasie bia mpano wate ayare bia mpano enanyumre wahima ni guasie mpano wate kachira wo say I'm coming out be bia de was
shed. Kuku be a wisham, Abusunda be a wisham, spiritual marriage be a wisham, and then you are coming out. Nebuchadnezzar will create violence, and the violence is taken by force. I am coming out. I am coming out. By the power of the Holy Ghost. I am coming out. Never disturb the fish from sleeping. And then I make us from far. And then I am coming out. And no one can see it. No person. But in the beginning, I am coming out. I am coming out. Who's such a problem? I am coming out. I am coming out. By the power of the Holy Ghost. I am coming out. Shine on the sea. And never disturb the fish from sleeping. And when I pick up from war, and then I am coming out. No one can come and walk, and no one can come see it. No person, but you don't need that. I am coming out. I am coming out. Who's such a prophet to them for the war? I am coming out. I am coming out. We are coming out. There were tea when was socially we are saying. What's son of a we are coming out. We are coming out. I am coming out. I don't fear the you. I didn't count what I am coming out. I am coming out. And I made let's see you. That's Saturday. Was Saturday a day of Satan? I am coming out. It's your Jesus who near man. I am free. You put a bomb and near my time. I am coming. And you are coming out to watch it. I am coming out. I am coming out. Can you call? What's the one on chair? I didn't know what they were from. No, then Taban for Frosa or Quadia, no 2 Milica, no one Paba, no one Nante, no one bread of Biawata. What they asked him was one would train you with a train. Mammy, I am training you that didn't want it. And Jenny Pap, Debbie. Necessary or my God, I had there be a last week or program dinner. Now you'll be here me interview now soft bit now soft on the cemetery could be there you meet me friends so with me fresh team and I met on the mention until no real interview me to one of buy a soft my was when near my arch I'm say in your one or tell you so will be there you so your way about 3 days was there no they say low mammy what you poo and why a day now what will be at the watching not a near much near a day a cuckoo ye amount. I am coming out.
musimu niyama anadwo na mode hata bonten no ofa musuo ene ohaw because edura na dwa Bible say bibi ni baabi aka yeda aka yeto yepono edura na dwa ahohom sore obi wo hono ma okata ne niyama na dwo edura no pa no akoyi ahye ma mi anamo awawo akwala o hata wo ba niyama na dwa musuo ne ohaw ne kwana na spiritual marriage ene akwala no wo sere de ama no I am more than a conqueror, so the devil has no power. Aya wo mo gina kwa ho esresresere nyo mu nyina ne ye nipa binom ye tumi binom ye aposom binom ye nnua binom ye nsuo ntia ya no mo wo che obi ade ya no aye very very extra careful. From sleeping and then I make us from more and you make me I am coming down so you're not anye any hane ni de ko aprense ma ekurum any atare obi hye ne bemu mu se wa pe yes bakateria dosu amie hu kremu papa I am coming now Yamin wo ye nufunta braba mansanyi na enum ano the bofu di di babo pani meta tron okodom I am coming now no man can come me wono and no one can come see e no bossa but you need that I am coming now so just for that so me kona mo I am mesi wo to ye tuku ekura e be from Omoto yesuku sare kura pa ye be fam Omoto ya agbalagba kura ye be fam Omoto re din tuje mu kura pa ye be sore So we are pala ne frem o se da ya ne ye twere gudin hye tu aboba no ye tu akowie ha wo tu mi tu a wo se wa kara boa wate we are coming out to you to group of say a caraboa tree. I wouldn't be a young I am coming. I mean, she had many pie or the fool. I am coming. Yeah, what you took of you. I am coming. There are some friends while I bet in the any animal now. I am coming out. I am coming out. I am coming out. I am coming out. Aya enye ni pe nyina na ye mobo obi wo hono mo a konkonsa bre na ama na brenti twa so wogina kwa ho seletika obi wo hono mo a konkonsa bre na ama na bre enye ni pe nyina na ye mobo enye obi a no be hu ne mobo wabrabom enye nkrofo bi papa ye omo ye nkrofo bi ntino akowie o mafiase nkrofo bi papa wo ye amanfo bi ntino enne obi a wale yaku odo hwehusu yi watin bi papa hwan ene de wonsam ekoma ofi abaifo na hwan ne de wonsam ekoma otwedi ampo nyame wabisa saa ne ma no wabisa wo saa ne ma no hwan ne de wonsam ekoma ofi abaifo na hwan ne de wonsam ekoma otwedi ampo nyame adamfo do wo se wonu obi gina ho a ebia wonya brada bia oba be wale wo hu se wonu obi gina ho obi se akua na o ma no do wakoma amaame wo dikam wo hu se o dikam ma brada na hu se wo ye bontre dano Mephibosheth Ziba ma bad reference efa Mephibosheth ho mare de watamfo be kafa ho bia wo nka wate me nyame won kan emira David ehwehwe Jonathan asefo aye na doye no obi se Ziba se obi gusu wo so ofia na Jonathan tino menye na doye wasi Mephibosheth no no de oya ba fan ni na ebubu dem ame to de bia wo nyonko no reference pen e no bi bisa wase a wo de man
It will be kasi water. Why are you? Ma wani na ho menyi yi wo ade ma wo bia keke wo emra Jacob peni nua so enhira agye no okofa ni nua na taade because ni nua no ho pampa wom wo de wataade ko mo bia wo ni poni obesel prophets ko mo so bia wo ni boni eni ne duane ento do sunsun fia wo ba ko wachi no bia no be yi wo ade na wo de ama no Jacob woko ji iso enhira no ofani nua na taade ye den ehye odo moni na ho udi nkowo no atamfo ba ya atwibiriki wate Sini will be an person was sell, or person what you won't conquer every one, some na town for you. What do I win in the watching? Oh, yeah, mammy, baby, was very maybe a baby. You are not at the Babatome platform. You should say, I am one and sorry, I can see more. The dickiness for no any prayer orders of only Shiawama when Chiawa chance, hey, our Ariana, you say that Ben will be war. I wore almost a man country must say, I wore and yet to Mantus Roma could be our more college you minute in Tinaya, dickiness for no more yet. To Mama Munyestet. And a Cassiabo ye de brewe and summer edi akutin e wo Cassiabo ni musem. A year Sisia no ye de emre bi e bagan enyam na mede bawo.
enye me na mede ba emra abehwe ho no se mo amu kita kaasa kese no ye obi ye ba bechichiri mu nyina no ma chire kwan ya mo fa so amotototo kaasa kese no mo nya hu no hwe ka hye mo dem a hye mo dem a sire kwinfuo ya mo to pressure ba nipa ya mo ma nipa ehunu ba bia wonye ne ho no enka hye mo dem a enka we nyina no emma yesu fififu ani ase a aya wu no saman enti yesisese no ye kyerewa ne ya kyere dwuma a wo ye na wa ye de wo akoma ne yeso kan yesi ye kyerewa na wa kyere adwuma a wo ye ntene da bia me de asofu padwuma bi ye kampe ba ye ka afo asofo ma amwa me nko a da bia mi hyefu mi dua brobe mi dua sei ma amwa me mo bua me a nka ye kyerewa no no akato ne adwuma sei me ye ya se ni eba kyewa wo fura epuku uti to so aye kotoyi a wonya adwuma yi adian ne wo beka adian na wo beka afa ho jese kana foto mo ye dwuma dia mo so betse mo funa ye puku ni ina ye srade nam be se ya dia yi srade nam ana mo funa ye puku enje bia no wanya stroke wo ye dwuma dia mo so betse wo ba ye strong wo ye fit ejino eno no ntisire kwefo no munye steady mo kyerɛkyerɛ mo nneɛma ne fi a mo wɔ no so ehu adwuma bi a mo yɛ kreato ne medicure ne nesi ahe nesi ahyehyɛ mo nsa grangran si jata a wo kɔkyere obi aweni ahia ne wo betimi aton nes any pedicure any pons no dia kɔtɔ dan wɔ transe akɔni isire gon ne nneɛma ahia adwuma ya mo ye mo kyerɛ ya ne so ya nya de ye kɔyɛ bi ahia ne mo top pressure be di papa say no yesi anje bia no wo bia ba be kire kwa fa onya ni sika ne ne yama ti sire kwefo no mo de bibi abeto social media bi mo to je mo ankasa because ye hu adwuma papa bi a boye ya tete simple penifo ne mo ni bi di da ma record mo di fit mo hwo a atutu mo phone so the more WhatsApp mo echichi musika ye hu because the pons ya moton pons uko mo kola e 2 cedi 3 cedi 5 cedi da be no beton nails grangran answer when you sika they say no di abehwe kwa mu no timi yi obi asutire no obi a we ba bi ha ni twa ya den e fa yes e tunu enuru wa ye pam bente na we di obi a kope te dani no kope bente ni bi e say di aba ne de anu ode na kana foso bebre se ada na nsuo to na krebe na yi ra fa ye bintu na mo si mo mfichie ne eniema na gayi fina moye ne bola moye na dalo nu obi ekosi dan asi tire ekwam ekoyie de obi ekosi dan asi tire ekwam ekoyie etino ensama edimu akoten no enu bi na me bobo ye den e kire mo no de je nso yiri fa ye no ye kata mu nyina atwokutoku ade gaten contractor fo ye mo musamenti mi edua no de ba akopa koye enche ne kwan enyina tutu se me na na brewa wo sifie ni nenu nyina adwiri ka ni sima ne kana yo kira ma mense poku asi wurodu enti said the idea na ye de e de je cars na ne atonto de dia fixe kwan said the idea na koye no na ensem a this suke di mu akotese ye papa ye ya de nyina na nampadu woda ya wansore ne ho dodo ne kakra no mpegya ne ko hospital ye se doctor ni se wada aw papa doctor ne ma me nurse mo nhwe ne ma yi wate mama mfa nipa ho kwanye den eni agoro nurse fo ni bu a mo kire mo ho
nursefoɔ ni bi wɔ no mu a adwuma na makɔyɛ no hwɛ ɛnyɛ adwa nurse adwuma na yɛ ɔfrɛ o doctor adwuma na yɛ ɔfrɛ sɛ nyame mfrɛ wo a maame woyɛ a ɛnyɛ yie nyame mfrɛ wo a wobɛ ateatea nko ano no bɛteatea nipa wɔnti n'anim nyɛ dɛn ɛnhwɛ wo nti mo a moyɛ saa no monyae no ɔman ne ɛbɔ a yɛsɛ ɔkɔmfo a wɔsi kurom mmɔ no ɛbɔ a yɛ nyinaa yɛtemu bi yɛ nyinaa Ghana ha ne yɛgu Ghana ha ne yɛbea ɔman ne sɛe a ɛsɛe ma yɛ nyinaa ɛyɛ yie a ɛyɛ yie ma yɛ nyinaa na yɛhwehwɛ yɛn ho nso yie na kaseɛbɔ no so adeɛ bi edi mu akote yɛ mmarima na mo ne mmaa bebree da no mo nkanta spirit baby obefa akosua ba wo bɛwe bolega ba wo bɛwe akyɛ donko ba wo bɛwe wonya hunu hwio ɛna de wo gyina ho so wo benyi no na afei wo so adeɛ wi ma na gye agu wo so adeɛ wi ma na gye agu obi wo ha wo se nature mfeva me adeɛ bi a mɛyɛ wo atiatefo asase so no na asɛn ebia wo no oba akoda wo nsuo no wo akyekyere wo de agu fam me pa akyɛw nature ebe sori ya yɛdɛn etia wo ɛnɛma mebree wɔ hɔ a yɛyɛ a edi yɛnya ba yɛmfa yɛni yɛdɛn ɛnkokɔ so na kaseɛbɔ na etu fa kosi asɔre dɛm ɛyɛ ɔmo atɛti fɛ ɔmo yɛ me ma makulu masudu mekene no wɔn nyinaa no wɔfɔ pɛni so nyinaa wɔn yɛ azan wɔn nyinaa bebree yɛ abɛyifo me ma makulu masini makoni makisu mechuri makere wɔn nyinaa no yɛsi ɛyɛlo yɛnte da wɔfoɔ sɛ wɔn nim wɔn wɔfoɔ no sɛ wɔn nim wɔn nyinaa wɔn yɛ azan wɔn nte da ɛnne yɛtu faa soso ane yɛtu faa kosi asɔre daa no asɔfoɔ na mo yɛ yakwankyerɛ ma enipa ɛwɔ ɔmo han mu no ɛma han mu no asɔfoɔ na mo yɛ yakwankyerɛ ama nipa wɔ ɔmo han mu no nyame nkonkron nso wɔ mo boa wate na wɔn nsoma mo kan bi ɛyɛ dufudi pɛ ɛne akɔnɔ bɔne ɛne adwaman ɛna adokoro wo se kaya ni etiri mu due ɛno na ayɛ dan adokoro mo eti na obi wɔ hɔ no mu a yɛsɛ sɔre bi wɔ hɔ no mu a woko da hɔ anadwo ɔmo yɛ anadwo eti wo da hɔ pɛ de abɛfrɛ wo yɛsɛ okokuku ankwaa no abɛfrɛ wo papa se bra yɛ ɔnhwɛ adeɛ wɔ ham yɛsɛ saa adeɛ ma no nyinaa no ɔbaa bi wɔ hɔ a sɔfo bi ka sɛ wɔhwɛ adeɛ wɔ ham a wono se ɛyɛ wurepu wɔbɛwurepu sɔre sɔɔduro si di dwane nima wani nya dan ɛna hɔ paa wokɔ asɔre a wani na hɔ na sɛ wɔne nyinaa na asɔre dan mu na ɛyɛ dan ɛkɔ so ne yɛtu faa ne yɛtu akɔsi Jubilee House sɛ ɛkitim Nana do say face the country for no Ghana for nyina yɛn face yɛ attitude because yɛ ebinum kita suba pɔne ɛne bɛyie tumi ɛne huhufi ti bɛyɛ dɛn no ɔman na kɔso wobi a wɔte dwam a wɔyɛ asɔre panin wɔtɔn mako wɔatwi besia fra mako no ɛmfa so bum ne du kwase da why n'anim etetere kabansa akote puppet so ye fra bayifu a dimu bi na wo aya ka bayifu a wo ka ho bi enwo na waye ne ko na wo de ka na fra esi zomi de de hye no ye fra bayifu a no aye dan no wadimu bi fa tete man katie wo de bon kwan a esene wo ɛnɛ yɛde kyekire yɛkye nkateɛ yɛkye ayi aburo ne ayam de afra nkateɛ na dufudi penti woyɛ nkwan na etu se kukukuku eni nam a wɔn fa ntu nkwan no wɔbɛtua no de ɛtia na tie because ɛyɛ kyekire nkwan ɛnfo so bum ɛna ayɛ dan aka yɛn
mfaso bum pa na aye den aka yen ti yamma yen ninya den na ho ewo niema bebrebe fatiti kobi ene kobi embo baako say first we di kobi to ho a me say e dey ni say wo mo de hye kobi no first ye den kire ne hye bi say dwomfo ma me say kobi de dey ni wo mo de hye ya na eku ye wo enyo obia na eku ye tina na no say enyo obia na ese moa na mo se mo ho na yo so no wo de wo bo na ta so a wo nye hwe what obia de e case it obia me na ninya den enna ho na be isam ne doso se obia fekire ne to wo dunso gupu wo ko toilet gupu wo ko brochi apu ye yellow Ghana de oba e po no e brown any green yamma ye ninya den enna ho ewo eniema bi mu a ye ni etu fa ewure sunsun abayifo etiase osofo bi obeka chochi be ye ni ho no wo kan wo ho osofu bi waka choso bayiye won bayiye ni tumi bayiye wo tumi ba bayiye ni tumi ka Rebecca eji de bapani shira market wa bayiye wo tumi bayiye nye woda si bayiye awiwi osamu akona ta wo be steady si bayiye kire yare ato so no wanu wiase mo nuro nyina ne nkwa wo be steady bayiye wo ho bayiye tumi wo ho aso bebiri abanse na me yo be for me sakra otofu bi waka so yo be for sakra ye na wo fo pani se wo boa ogusu wo bayiye ni mu ti yamma ye ninya den enna ho odo enne ye bre no aye bre ye ne kase bon asi mi amedi kase bo yo chia me ye fam the war prophet Gideon Ofori esiedu aka osofo peduma biye na ejai atopa buo no sofo bi wo ha wo peduma so ne yire hyede mu a wo wu ni na da ne asresre peduma biye na nye de bia no bi benye bia ye de ama esa no aye opportunities peduma biye na eniema ntimi nya den entutu yi ewade shira na ewade entutu na mo nsie nyame ya dom na dom yenya efie dada senne ye pesan ehia ewade enka obi bia Shiro bibi ya wati amone metine susum kase boy so radi shiro bunyi ndara ebade famu fira dumu kwa dumu wati I am more than a conqueror of the I'm sleeping.
machi bia ye de kese me di mpaibo ebebere montino. 5 o'clock to 7 o'clock. Machi bia ye de kese me di mpaibo ebere. Oba so an follow Warrior Prophet TV no. Said ya bring na ye paswa. Beti enka. I am coming now. I am coming now. By the power of the Holy Ghost, we are coming now. Power, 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 power. We are coming now. I am coming now. I am coming now. I am coming now. Kakrawate Mame ama yare ne hye wo so sore wo so ho ate na eya wadwen na eya wo se yare ne betena wo so